ni adaje wasoni mu kroje na ensam no so de edoso pa cha watwe hunwi na mmom de adi kaseba mu akotene no ebi ene se wo achim kotoku nananum atrenkonya enra wan matimi ahwe apija eye odihye bi amasisi ade wonum aye no ohene na enwo ensankaye edapono so a ye de eba bedan wo wonsem fufuro ensu emuono wo achim suaduro na nyasam kituo achim bosome nananum atrenkonya enra wo kyeremu se omoyo madwe so mbetwe na oma pa odihye bi na waba be ye ohempon na ochese ekadue ekabasabasa bi koso eno sumu enkyeremu yede eba na enkania dundum ya no enam so ma oborum ewo Krache West wonum ayaresa bia ewo hono omu kyeremu sada bi sade no mase bi ekono ansha wonum ebetum titru pa ne bia ya eja wonum ehwe edi eja ekorafunu ai omu hwese wanhwa on betum na nwasem eda eye apono eso wonsam fufuro mu oso ya pomdi ensem ya do be kwa santimantemu wotremu se konfo anoche aban yaresabia ewonso so adoctors fo bia wonum ewo echem so ma beti atua enu nsumu nkyeremu yede eba na osoafo a wono na ehwe enwumasu adwumade ntotue eso na bede kire ayo onmonyafo John Intimfodwo wosu chem se abai modin ba wabo enya asam ketwa wama enefri ese chesa ya kono ama manfodo na nyamu akonya wei ene ensem ahodo a yede eba besumu se awiapem tobre akan kasebo wadaruma Masha Beauty and Training Center ene eso ye nasene ewosika fam Ahenkan FM Inter Town Football Gala dwumadi no mepacho emrante munyamfa mu mehye mu amonka muo na form se na esewo ai hu yanka anoni aduru na akachiwo sanso ena yehwe ese betumi anya baba bi obi eba ntrinwi ya oya ade pa ni ama na dwuma enso aye odi media network edi home appliances ni bi so edi aba etu adaroma abomode ma na motoi na ebejewo edi we ni nwuma ku ahodo a womo edom aboaye ne asoye na sene ame edi omanmu ensem enso edi aba besomwo na abusuafo ka nese so ese obedi achi wo Abefontentan so Facebook live no eye Ahenkan 93.3 FM YouTube eye Ahenkan 93.3 FM afen so Abefontentan so bese wutie yen ede forward mo titru mo amwa no ne no modern Ghana eye Ahenkan 93.3 FM megahit sanso na zeno app no eno so kwaso a eye Ahenkan FM 93.3 eno so obetimi ade achi ewo ho na afi mytunein.com so eye Ahenkan 93.3 FM kanesa so se okọ Abefontentan so a www.ahenkanfmonline.net so ensama wodo a yebekinkan dia mawi yatintim bi ade aguwa ma betima akokinkan na etimi enso aboa wiye pa na afeso no ohwe ya chiri kwan kanesa no se achema boabo ene ebutuo enti odu adwato de enso de ba ne yahwe ne abon dawuro enso ede ama kama na etimi enso so aboa wiye abusuafo afei kasebo no osomfo eyeme adwempa hene Kofi Mensa dwene papa na papa endi wanimukan afei nsam no nkyeremu ni ne fiti ase eni Ahenkan FM ya so ensam no ase ade amawa na enewo enwumasua akache ababeto dwa ekyeremu se wo hwe emafra ne wo manya akonya aginim die ewo nwumasua mu a enya asem ketwa ekonanim pa na yegina bedi adanse se ebre bi atwam na school ntoaso ansa na oba betimanya akonya na wakọ bie no na chese wankasa wo ohwefo na na se owofo no ubonse afe wo tenka pa se sika de watua bi na nado dan kwa kufa ne MPP aban ba ye no mu chem sada bi ewoso mu hwe no de noma egugu na akwa mu sada be ya school ntoaso no ebetimi aye okwa na abofre bia eso anya akwanya akwa ginim de na aboama nnoma akonkan wo kyerem se we mfa hu se oba no sabio utimi hwe no anasa wuntimi hwe no anasa wo ohwefo no wo yesikani anasa onye sikani oba ni nya twase kukuro na onyanya school nko ade a aban yi kyerem se onko no free teku sempo akapreba eni kwan se otua bie
na sa adwumadie we eba ye no na eyade se bi mu ebo mo hwene wo ho pa bi mu chem so enya adwuma bi mu se be ye adwuma enya adwuma MPP aban na nado dan kwakufa ne Dr. Baumia yade o man hye o monsa enfie polepole nwotwe emu onie eyade so matimi aboa ama free SHS no eda so tiase a chese ebo adwuma wadre na osoafo be de chirehwe nwuma su adwumade ntotoye eso Reverend John Intim for Jodi Atuja echiremu ese MPP aban aban bia wano de eba nwuma su afamu dia chese waye na adwen se kwan biara so obehye aboa ama nwuma su afa ne ntoma pa e de fresanse no ene beboa ma emofra dodo na omo oman mu omanya daache papa ama omabrabo enso asipi asita ede ama wo mo etifre SHS no o chese ewose ye boy ensem pa ede ma MPP aban wose enei social mofra won manya akonya eko school to asoa babro bese eye 120,000 ede ko 150,000 mofra nko awo ajeso munya eye akonya aginim dia ewo school to aso mu wasiri nyina mu no aban aye na ajeso obeso masene ewo bibibia mu omadidie mu omunnabu omuntade hyem enka tombe kenkan ni nyina aban afato no so a wo hwe etoto nneoma ma bibia so ekonkan wasise Ghana fo ne be ye adwene a se wo hwe ensanudwuma school to aso na ye friend say TVET no wasina no mofra ne mpeu na mofra ne mpekura obi ba wie na yase wonko eye tekrika bet no obon hwene adai ma me pa ade ma bo ana pa di asem na pese o ka kiremi wase nti aban ba ye no chem se dabi ya pese o man so kora nimu pa na nwuma busu dia na chese wo se TVET no ye hwe ne de amamre ne amane ne akade edi gu akwan so edi bua se de be mofra ni beje ho wase ampan pipi aban o kan wo yo ose ade yo enti wode no ma ne bibibia gugu na akwa ma na TVET no aye akono aye no me mofra ni wia chese dodo na twi eko eye TVET no esuso emu akwaji nimdie etu ochemu sesisia eye nikasem wo hwe mofra mu ginimdie ewe TVET akatia babru be so opepem ba akoni akiripo enum 1.5 million o chese wei eyasem de Kaneno na se nkora wi school we BC no nhwehwemu bedadi se 151 between 120,000 to 150,000 students and afibia no we BC our ben sample ontumi nkora nim enko TVET and enko secondary school because famiko ni ho boafo ni ho me kura se mi wi school ni aben nkora bebre wo ho me pe na metumi ko secondary school enu mpo no ekaketu equipment mi anko na wo hwe mrantie ne maba dodo a na won so woni da so nko tumi bibi kese abo man no mu nyina daache aka baabia ne nseka nanka free SHS wo ho a enka dodo na na betumi apeja ye de free SHS ba yi wo yo hia ni wo yesikani oba etumi ko secondary school oba tumi ko TVET enko ye how emma na no aboa amia peja mu kane no na ko secondary school ni TVET na kanu nyina abomu a enkora wo mu ya 830,000 and they ya bohu mienu komu a 1.45 million students and etumi enya faso a wo mo SS and TVET say wo to so say yan 1 2 3 so say aban ne boa na ko anim na so obenya onya da achepa Arismama eni a wuti ye wayosoafo abede kira o hyenwuma su adwumadie ne ntotoye eso Reverend John Intim Fodjo onukra yemra shebedwani dimade sha wono ewo Asen South abato empesua eso na akra de nanu si ya pe na aban kuntabufuo panyini eye obenfo Samuel Kobina enim ono soso edibi etoso ekiremu ese se wo hwe eye afimpinu ne aduonu ebaako nipa dodoɔ ene adan kenka adwumadie ho enhyehye no so a eno ye 2021 population and housing census no wɔkyɛ bede di pefe se nipa maako eye opepem enso ne akiripo enkono 1.9 million 7.9 million wɔkyɛ saa nipa we mo omo yade hye omo di finhia bese ensia edi bebro sade kro uhwe mu pa wo muntimi nkenkan ntimi ntiro yei kasa wodo no bi wono mo muntimi kran so ente ase enu nti aban edi hye agu akwaso kyeremu se ewase wodi dwumadie bi aban friend se Genesis 8 achese no ba beboa na yade asoso eye adehye no masene na wono ma sabi enyafo mobro wafo a
ntimi nya akwanya enya nimdie wɔ nwumasua mu no yahye aboa amomanya saa akwanya na manuoma so atimi akɔ eye enkan eye pa. Is what we call the learning poverty. Some Bekaya, the year 2021 population and housing census, we had to just say about 7.9 million people, that is 6 years and older, or to mean kind any language with understanding. We are any ministry needing come over the period. And I might see, I know you're going to GLSS 8. No, you per se focus on learning poverty. Now, Juma, where what causes the learning poverty and also the consequences of it. Causes government the opportunity to design the right interventions to help bring down the learning poverty. Now, learning poverty in the definition, if you are unable to read and you are unable to calculate basic numeracy at your age, then there is a challenge. When I ever focusing on for the GLSS 8. Adeshimama, eni awuti ye wano eye aban kontabufuo panyini obenfo Samuel Kobina enim ena wote nenka eno eye nwumasua ho ensenkaye na yade wo ekọ eye apomden enso akache na afei ensema odu edi ahim wo ho ya moaso enso atibi na asantimantamu yade waduru yo yeduru asantimantamu dia ne yeka eye asoye bana pomden dwumade ntotoye dia yetwe ne ye ni to omanimo eye konfo anoche teaching hospital na ochiramu se ayaresabia a doctors fo a one more department of friend say oncology one more ade atodwa echiramu se wamo eba beti atua de mu oden pa de atia ban no na ohwe de awapiri ho ne nyina ne sei omo che se enfidi aboa mo madwuma no enso etimi ekotote de ma wo mo no efidie ni bi ho atechema na omo abo aban abo eye ayaresabia ne mpanyufo ye kan so mabo mama ne aka ayasabia ni mpanyufo anya omaji so betu na mobia na aba no so ahwe ayede sene fata ne sayo suntino wamode atodwa echiremu ese omuntimi enso enya adwuma wabra akade wose eboa mu adwuma no ekotote no eno eho atechima enti ne sayo suntino omohwa ni mu se every sabre ya de kro wonum ebe frase na wonum atiatua de atia ban no ene koba kra so mo nkwa adwuma ombe ne sa so mbeto omagumantre so na omaye oye kyerɛkyerɛ nche aso de atia ban na wamo kyerɛse no so metu sa na mo no na timi aboa ye pa wamo kyerɛse omo nioma mo ka ho asɛm yi ebi ɛsɛye fiti ɛya afimpino ne aduonu miensa October bosimi nim ton besi sabre ya ye wamu yi koba ɛsɛ afe aban no enya de ɔwase ɔye anu nti ɛna nam so a mo pɛ so mutu sa anamon yi na eye opanyina wo no ena ye deputy medical doctor ewo konfo anochi teaching hospital no eye doctor Opare Labi wade jatoa ade atoa Ahenkan 3.3 FM anim se wasra ya yenka bi ma eye ayasabia ne mpanyufo enye za ayasabia ne mpanyufo no se mpedua so mo tonom dom sa hom dam ni fam eno mo hye se enwoma na asai no enkoso a ense sa da bi wo mayi wo mafam de bia ye bia na momu no ade no se wotwe na ma na chese bibi kuramu ewo soro ho eno omugusu abeso mu duadua mu anom ade kuramu na omo enso hu sade ensam no omesi bi akade afa enti wo mbesre ese apomden no adwumayefo no wamo enhwe na nkaja wamo nja strike no anaso ye che no beso mo ye no na nka omu nyina no enhwe se wamo ebepe kwan a asemu anaso hawe aba no ombetimi enso aso ano ensan se wasese ayarehwefo ye omadwiso mbeti atua pe hey ede asembeba ede asembeba pa won mo beja yarehwe omo nkwa be wakoda esan mu na omo so empe ne sabesie. It is unfortunate that a section of our colleagues in oncology have taken this action because we have shown them a lot of good faith. We have communicated with them. We've gone to them several times. We've had interactions at several levels. And if you look at this hospital, the challenges that we've had, because the equipment and the structure are under a lot of pressure because of the numbers of patients that we handle. You can imagine that they are going to be under a lot of pressure because that means the doctor to patient ratio is going to get worse. So it means that patients are going to spend a longer time waiting to be seen, and then the doctors are also going to spend longer hours at work
which also has its psychological and physical effects, not only on the doctors, but the nurses, all the staff who are working there will have to put in extra to see the patients. So the strike has an impact on us. In fact, when the strike hadn't even started, the news of the strike alone made us very anxious. Adeshimama, eni a wuti ye opanyini a ubodrem ewo Komfo Anochi Teaching Hospital. Wano ena deputy medical doctor Ora Dr. Opare Labi. Ena ote ni nkanse ja wano di odi jatwa na namu o se de no masibe kono ayarhwefo ne yo madwen se ombeti atua. Hey, asema ba ntie doctors omo oncology department. Hey, a doctors for ni yakesi oncology si say. Okwan no ology. Abusuafo enum nsem no na awiapem tobre akan kasiabo ene egusu aja yede mu enkyiremu enso ede esomwo sede tie na efata na ma yento asoi na yenko ensem foforo ensumu na pomde aso na no ene edasoa enso so ejina Ahenkan FM na yede ani kyiremu ewo oti mantamu na wo oti mantamu no ene se obowura honom na opemensini ba kwa edi akotene pa eno krache atoye mensini our friends say Krache West municipality no one more ayali sabia kese ba kwa no ewo honom eja adisho mo mpatam nyina no ekoba so bia hototo na ne watumirika no akọ no akwaja yarhwe wa mu kire mu sasisi ano sede no masibi ekọ no asemo yaba na babia ha dwene pa no ayalsabia babia sabi mpraduasa obi eda ne bonkum so a yehwe na eja yede na mu na kọ na yede akwakohye asukotwea adaka mu no wa akosibro ni friend se mochire omo chase sabia ye ho ne mo no enoma ekoso no ha dwene esanse wo mudwumadie no fa pem na kasa no ejina anyinamodi tumi ne so se kobasa nyinam anwodi tumi no enyina so a omadwuma no na sebia kwakoya bibia ho ye nyina ye di tuo sebi kafra wudidi afa chame ye nyina ye nim se mu de se eda wonom di nafua bes empo don hwini bes enan enum de krona na kafra cho ye frase esei enunti ena sebi so obi firi mu na se yempesa da na no ye kwakope no kra bia ye bo modi tabri no de ne kopie mu ewo biaya aja ye betimi ahwe ne na kwakohye sukotwea adaka mu se de be no ma betimi akonkan na omu kire mu se enkrofo mu ababedu omo ho se de nkane ani timi nyina so nti no do haw abre wo mo na wo mo ye omadwiso betimi atu anamo obi se eja yedum nkane no mo planto ho no maso makotofu anom da begum no maso na agbo adwuma kosi bra nkane an sa beba na so mo chese eka emne wo mo no enya asem ketwa wo mo han omani enka sika nko a wonom aseye be se bosumi entamu no enenam Ghana cedis no 70,000 Ghana cedis eto mo chem se sisia no se de no masibi kwane die da bi ayasabia no panfo chem se wonom anamotu ambeso mutuo ni se omo embie mo chi ni biem ambeso mutu mo chi ni mu se de be ya wombetwen akosi bra nkane ne betimi agina so na omuso atimi afiase adi eye dwuma se de se na efata na medical superintendent our Krache West municipal hospital ni mu doctor Hilarious Dazi wone Ahenkan kase abototo nkomo chechiri semu edemayen. The problem with the low current or low voltage issues in the Krache West municipality is affecting us a lot. In that sometimes during operations, then the lights are out. Sometimes the lights are on, but still we cannot actually use the energy that is coming in
to support our equipment. THR, for example, is supposed to be but unfortunately, our AC sometimes they will be working, but still as we are operating, we'll be sweating, which is actually very, very bad. And when it comes to our mortuary refrigerators cannot be actually used. They can't function even sometimes when the NETCO or the energy from from the government side is on. Asamabao. Opengina utini nkai medical superintendent our Krachi West Municipal Hospital Ora Dr. Hilarious Dazi ana utini nkano ochiremu se ne omu theater biaya omu ye operation ho kra so sei nkania ntimi nyina so to obi yare na yade ne ehu na sabye de ensekan ne huma bi ne mpania bi rodra ne widiem betianse adum nkania kon gise nyame bam nyesa pe ene eno ano no na eno achi no na administrator awowo Krachi West Municipal Hospital ye Ora Raphael Chumawu Ora Chumawu so edibi eto so kire mu se wo ma frefre nkrofo usa odisi anya wupe no ma frɛ alo abusia banyini me pa cho wa mu no memfa ma ha o ya hanu de oga so de ba de be pro ye ka chiru prin enkane antimi nyina so tipe ba bi fafa eti wa tese sisi asa no moye o mu so mu de ahihye mu no wo ani afrɛ abusia banyini ko be du me pa cho odisi na de ne betro ya hanu no nkane nyina so o me pa cho dum so nti de ne se be tam kosie ene se abusuafo no se de mo hyehyɛ yesi betie se abosumi mienu achi na mba yesi o se abosumi numo se yo oboa e wose na wotunu mu amohwe na mkota made ada na akora wa nkota ma besai eti wo chezi sisi ansa na montuo no so ana gusu a ekoso. Of course, if care or immediate intervention is not given to the situation, the facility may grind down. At a point, we were looking at the units that require most of our power, and so we were looking at closing down the mortuary. Of course, that will give us some relief. All things being equal, yes, we may have to call on the people who deposit their bodies, since we would have to start closing some of the units which we have been avoiding over the period. Currently, the facility is unable to continue in purchasing fuel to support service delivery, and so that could be a stage where we would get to if the situation continues or persists. Abusiafo eni a wuti ye opanyina wono na ye administrator ewo ayaresabia ofre ne se Krachi West Municipal Hospital Ora Raphael Chumawu ena wote ne nka no enti de asie do no otimantamu omo chese nkane ano de ekwa gise de wo ho ansa na aba so busa osoafo so anyina mode dwumadie so a obeka kire wo se yeni dum so mu abusuafo afia de kase boni ba yan kase ye die mo an apuema ntamu ene eye kotokuman mu ene achimbosome emaimu ne ye ba bekoi na ni nyina no eye ahen ho nsem an na eba ni se so de anu se nya asem ketua ejana so kumo twemie ye ba ye kɔ achim kotoku na nanom atrenkonya wonum akache enra dwumadie kasia bi todwa na na se wani na nsa o kachire ye de asede kɔ ede ama yen aboafo ka na se no se Marshall Beauty and Training Center se watena se nyina no obapa ye sede be ya wa ho ofe no ebetimi enso agina brane de ama wunti na watena se yi o se bra ye utiri no na agya opese obesiesie ho a oba obeye edi amawo kire ne nwi kura opese odi gu utiri ne so star kura opese obode ma wo wano kura mpo de odu na ni star bia wani so a wodo onim etire bia ne mu aso entunya duru ya no se uti we de star we na mbo be fatao nwi we na mde gu so be fatao no ayama kama na eba ne fashion ne so de a ote so pa enya asem ketwa me pa cho eba no onsa no nan more opese obubu ana wo hyehye ni nyina no obeye enso edi amawo makeups no so de obi agina tum se okọ na woye o makeups ne de mawa udwumadie kura wokọ ase no
awurade nyankopɔn sɛ de amanfoɔ bɛhwɛ wo no ɛnya asɛm ketewa wa otisi krom so atumi sɛ yes fans wo krom obɛgye bi paa na bibia nso atumi akɔ ɛyɛ enkan de ama wo mepakyɛ wo nanti no ɔkyerɛ sɛ ɛnai ensuo tɔ na nko adeɛ ɛyɛ dɛ na pebesi wo nanti bɔ mmɔden ne kɔ ɔde aduhwam bɛsrasra hɔ de skammoa bi awɛwɛ onwie no na ɛhɔnom ayɛ hwehwehwam na afei so asa ayɛ botomotomotomoto kama ɛde ama wo ama nneɔma akɔnkan Marshall Beauty and Training Center tena yɛkɛseɛ no ɛwɔ akyem ɔdaa oduru traffic light no wɔnom ana onsa nifa so wɔ ɛyɛ nursing training kwantempɔn no so wɔnom ɛhɔ ɛna wakɔ akɔbɔ ne ho ɛnso adwa a wɔhwɛ aboama hoɔfɛ ɛnso agyina brane ɛwɔ kotokuma mu ha ɛyɛ 0208 309 581 0208 309 581 and 0244 171 667 ɛno ɛyɛ Marshall Beauty and Training Center kɔhɔi na wɔnhwɛ na wɔmmoaw na afei no wahoɔfɛ no ɛnso so ɛnto mpɔn ɛmfama wo Ahenkan FM Intertown Football Gala mepakyɛw akwanya wei akwanya ɛso paa intimate atena hɔ no ma we kura de bɛyɛ kura na ɛka assembly members ne nanane mo monhyɛ mo mmeranteɛ no na ɔmomfa mo mɛhyɛ dwumadie yi mu so ahuo mmeranteɛ no bi wɔtum sɛ ayɛ sɛ abranteɛ nipa so masi bai oni bɔɔlo bɔ paa o ye wɔde ba bɛtena sɛ bi sɛ bi kurom hɔnom saa oni bɔɔbɔ na antimi amfa na nkɔ baabia ɛbɛyɛ awerɛwosɛm enti Ahenkan 93.3 FM sɛ nyankopɔn yɛ adom a obie ɛkwan mu na adehyɛ no ɔmo aboabo ɔdan asane manso akrɔso ɔdan kwanta akyease suaduro awisa abenase ene ɛyɛ nkroto awodo akari nya ba bia kasafidie yi ɛkɔka bia no wɔsɛ mo mmɔden na momfa mmerante ma akoma kodun wɔtwe edin emra na mu gidi ɛsɛ saa mmerante nso de bɔdo ɔmo te aso mu ni bɔ paa na mo mesi kuro na mu na ɔmo fa ɔmo hyɛ dwumadie no enso so emu na saa dwumadie we no sɛ na nhyɛ ne tie mepakyɛw team managers no mbɛbɔ mmɔden aba Ahenkan FM fiduam ya na ma peke forms no ɛyɛ free bonto forms no onje taku onje simple onje dama wɔse bɛfa ne free afei sɛ wokɔ na wokɔ kenkan ɛyɛ forms no so na mote aseɛ sɛ ampa dwumadie no mode mo bɛhyɛ mu a ɛyɛ 300 Ghana cedis na waba betua na afei no mode mo ahyɛ dwumadie no mu na 300 Ghana cedis wa kyama nipa makomakodu nwɔtwe aw bɛyɛ kakra bi kete mampɔre ne nyinaa na yɛayɛ ntotoso dududu na afei no yɛde ababe samete yɛ forms na bibia nso akɔ enkan na emfasodeɛ no ebinie Kempon Academy ɛyɛ abedwaku a mode yɛ kan board bɔ ho dwumadie a wɔn te so paa enkofo bebree manya akwanya esi akan ɛwɔ obi ɛman so no ɛyɛ Kempon Academy na tete wɔn so mu si akan ɛwɔ Ghana ha clubs atwetwa wuro mu ɔno te sɛ has ne kɔtɔkɔ ne de kai ka ho no ɛyɛ Kempon Academy nsa no ebia ɛna ntibɔmɔden na momfa mo mɛhyɛ dwumadie msan sɛ Kempon Academy fo mpanyifo ɛbɛba na ɔmo de mani abɛdi dwumadie no akyi na afei no wɔnom a ɔmo nsa mpa board no ɛwɔ mo na no ɔmo te so no ɔmo de ɔmo akɔ ka academy no ho na daakye ankɔm bia no ɔmo so ne adi so adi hu sɛ ɔmo bɛsi akan ɛde ama clubs akɛse wɔ Ghana ne wiase fa na nyina no atimi nso abam Ahenkan FM bɛhwɛ no waboa na board bɔ ntaadeɛ no watimi abrandi bi nso so ɛde ama ɔkama na enwoma atimi enso akonkan tino obenya Ahenkan FM jersey na wahye can you imagine said ye beye wo wedie no ho trophies so ne pa cho kuruwa no krotu a mo adehye beje no wo chese mrante du nwotwe no ene omu manager edia de wo mu bia mfasodie bia wo mu bia no eyo mo edia tia no ahye ne so 0241 512 388 ene wo frenku ntabudi abefre ne nkyeremu kase bia no anase nkyeremu aburo dem dem oyiso no waje enso ede afi 0241 512 388 ne mom kai na hye ne so se forms no esa enti krotu a ogidie se omrante no omaye ready no mo na moto nyesa aba na sasa nya obi ne kuma ntwi ne wa na wadi omrante no enso so hwammo na make na assembly members no ene eye ahemfofo no madaroma nananom mo omrante no fam omunjim sanse beboa pa bo nsa afei yes otuado de line up na bo se call up no susu o de aba ye behwemu no
na achem odani ba ko na wo mu yo ya we ofri odan old town ho we susu firi aboabo new town ho na chese ye de ekro no nya de ti ya mompaye na bibibia enko toti me pa cho uyo obi a eba no trinwi yi a wo ya ade pa me kire wo ye baba bomodien na akwanya aba ye beboa mo anya adwuma aya amannoma nso atimi akonkan me pa cho adwuma no waboa no ho dada nti ba bia ode utiri beto mane nya wadwendwene ana ba bia betena aya adwuma mane nya wadwendwene udi ane se obefre na afi no matoa enkomo no so de afro 0246889320 0246889320 na afi oni mpanyfo so abonkomo afi abusuafo yeba yeni akasa yediemu achim kotoku asase so Ahenkan FM mo abusuafo enra na eye Jumbo smida toso eye aduonu enan afimpino ne aduonu enan emuo na aduani akiremu ewo kotoku nananam atrenkodwa bogya ni mu a na kyese anika papa na nya asem ketwa ni nyina ene se opiem ewo eye Srodai division wonum etimi ehweye epigya nana owusu ampem otoso bienu omu pigya no edi no ediade a sisia no oba behwe atoto nneoma na afenneoma nso atimi akonkan na okyerɛ sɛ sisia no omo abono safohene a kyerɛ omo ehwɛ ni mu sɛ otutu bibia ma bibia tototomu a yesanso betimi apigya ɛyɛ ne dibre no ensoso emuo na akora ko hwaye ede ekyerɛ ɛyɛ kotokuman nyina ensoso kontinhene a na kyerɛ sɛ ɛyɛ nikasempa na opani na ubehwe bia utimu sɛ yes na kyerɛ sɛ amamre ne amane ekoso a na nya asem ketwa na enumu no na ɛyɛ kontinhene ede ma achim kotoku traditional area Obrempon Jemfi Safro kyerɛ akora agya odina futu nsam ede ekɔ ede ama nana owusu ampem a otoso mienu no wɔka kyerɛ ne sɛ de dikan obɛbɔ na busuafo abaso papa esan sɛ adua na busua no ma yaade so mu nyina de omadwen akɔ benkurom na omatimi ahwem ayi omo akasa de hye ede na ba sɛ yɛnhwɛ no ono so emesom nana omesom ɛyɛ kotokuman na wonum eda busua na aside dikan na afi de toso biem osre pa se nana owusu ampem otoso bienu akunya edi na ba bedie no sabi mama mema ni metri so da bi o mebra ne ho ase no ohun se ne manfo na oba beso wo mo ontu anamo a ese efata no kwadie wo ma no entra ne mu da nyina na afi die won mo mudi kan ebesom akunya no omo yeye na yanam so ema nei wo mo edin enso aka eye kotokuman emu ono ono so emetoa sa adwuma pa no eso se de bia bibia so betimi akọ eye nanim wano ebiem osre twedi ampon ene nananam se wonum enhwai no mo emmo nana owusu ampem autoso mienu eho eban se de beya wono so eye akunya ya wo sabio ono so aba betena so yi obetimi atua na mo biara de mpuntunwuma ebebre kotokuman enso so enyina Yedi kainu midinyame nshira na edo omwase Yedi America no sa ne se omama mebuta no awie peye mebuta ne se me mabrashi so da ni mu konte di mishin ni mu twema no e drum ba ma ni mu no me ba mu te ase se ansa na e ba mo kwan so mo nso ano no ma prepo mu fie nyina awie se pani awudi ani mu ani abusia mba mpani fo nyina ma kire otokuma no ani so da no ani konte di mishin ni se e betima ya na ye me buta amede amba on se me ni baby a ufira oba ahiniye no aya nyame kasa and establish here and na o so ampo be no erika no tu nyame nkwe and o tu na mama de no so nkwe ben fala kasa tro bebre and fala bebre bana ya jo mutum wi a na to se omomo so ya chenkere ben fala tufu se wo be no ben fala be dia de ko didi nyawo aduma bi ani ho and japade bi ani ho we dia de yan ka japade bi nshonsa yan fa boko bi mawo yan fa fo bi mawo yan fa bo bi mawo na so se wo ho nyame na o fo se be di hin na o be hwo mesero enen no eni je bi e fata so de be man penfo wo kroma so de be man o fie e penfo bi so fo di ade no kam so nyina bo Arishimama enya woti ye eya achim kotoku traditional area kontinhene
ɛyɛ Obrimpon Jamfi Safro kyerɛ ɛna wote ne nke ɔno ana sanso ɛyɛ Soroda hene a kyerɛ sɛ ɔpro ne minimu wabra nana owusu ampem ɔtɔso mienu safo hene ɔno so kɔsuayɛ ɛde kyerɛ akora na ɛga ɔpanyini di nano esi yɛ no ɛna ɛnei safo hene kafra safo hene nana owusu ampem ɔtɔso mienu akora wɔno so ɛde aseda kɛseɛ ɛde ɛkɔde ama ɔbɔ adeɛ de di kan sɛ ɛgya wɔno so aboɔ ne ho ban ɛna ɛnei wama abusua ni nyinaa dua kɔ benkrom a abusua ntototo wɔn ani na wɔn se wɔno ɛna ɔmra na gya wɔn so ɛmɛsom kotokuman ɔse wɔde ɔbɔ adeɛ ase paa afi wɔde n'abusua nso nyinaa ase sɛ wɔmama adwumadie yi ɛnso akɔso wɔ asomdwe ɛkwan so deɛ ɛtɔ so biem wada kotokuman nyinaa so ase ɛne ɛyɛ kotoku traditional area no mpanyinfoɔ nyinaa wada wɔn nyinaa ase ɛna wasrɛ ɛsɛ afei ɔde afutuo bɛpii so mabunu ei wɔse mu ntie wɔsrɛm titiri mu a mo kotokuman mu ya monhwɛ ɛsɛ mobetu anamo ɛsɛ ɛfata na mosomatumi aboa sɛ deɛ bɛyɛ puntunwuma ɛbɛba kotokuman mu ya no mo na mosomatumi anya bi enso ayɛ ɔkyɛ sɛ adeɛ de basabasa ɛbɛba deɛ ma mo mfa mo enjim sɛ sɛ musudeɛ kɛseɛ paa ɛbɔ man na titiri wɔ abrɛ ɛbɛbɛto abayi kura nso so deɛ ɛyɛ dɛɛdɛɛ amanyɔfoɔ yi wɔn bɛsɔre ebi mu ba bɛnunu mumu ɛsɛ monkɔ na monkɔyɛ bɔne anaa monkɔyɛ nneɛma bi a de basabasa ɛbɛba ɔkyɛ sɛ ɔmo ba ma mo mfa mo tirinye monkyerɛ wɔn mo sɛ munim de kotokuman mu ya no mo deɛ yɛayɛ adwese bɛma asomdue ɛna akɔ so atena hanom ɛmfa wo ne de bɛsi biara deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ mema hene a nyame ɛde ma bɛsi so deɛ m'ani so ade ho nyinaa ne sɛ kanipa nyinaa bɛte nyankopɔn ase. That's the first place. ɛtɔ so mmienu ɛsɛ sɛ nka bom ɛba ɛwɔ abusua mu mesa toa so aka sɛ afe a ɛwɔ mu yɛ abatoɔ afe medeɛ deɛ mɛserɛ titiriw ɛmabunu deɛ mɛserɛ ka kyerɛ m ne sɛ abatoɔ nyɛ ntɔkwa kyerɛ w'adwene na menkyerɛ m'adwen sɛ wowɔ ndc na wɔ npp wowɔ afafrantɔ ɛnkyerɛ sɛ wonyene mfiri kuro baako yɛ nyinaa yɛ anuafoɔ moma yɛnyi yɛ ho ntom sɛ yɛ nyinaa yɛyɛ ghanafoɔ ma na sɛ wopɛ party na sɛ obi so pɛ party bi a ɛnyɛ ntɔkwa kyerɛ w'adwen. I want to say sɛ yɛka sɛ obi ɛwɔ tumi a tumi ne nokorɛ sɛ nokorɛ wɔ mu a woyɛ obi a wɔ tumi paa nti mu yɛ nyinaa yɛnka yɛ ho mmɔm ne yɛnya ntɔkwa matiw maka yɛnyina brane na yɛntumi mmɔ bra papa nyame deɛ wode woto nyame so a ade nyinaa bɛdi aboa wo na ɛbɛwie wo yie na masrɛ amanyɔfoɔ nso sɛ mo ɛnsite boys no obi nkwagye kaprɛ ɛnkɔtɔ application sɛbi ɛnnom na ntinsi abɔnten ɔkyena fifire bɛte wa mfasoɔ bi ama so ma wo nti mɛsrɛ ne nasoma kyɛ sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo ma yɛyie no yɛnso yɛ maame no pɛ sɛ yɛyie nti obi amfa no ho adwen bere no so a kɔto aba kɔfie na kɔtena hɔ deɛ tie biaa commissioner no bɛkɔ sɛ de odi first ni de ɔtɔ so mmienu ni ɛne de ɔka akyire ni ne yɛmfa somdue ntena wɔ man ne mu yɛni baabi a yɛbɛkɔ Ghana ha ɛne yɛ man ampa Ghana ne yɛ man kotoku ɛne yɛ man tia wɔ se yɛhwɛ ne yɛbɔ ho ɛban ɔpanyina a wote de nkan ɛyɛ nana owusu ampem a wɔtɔ so mmienu ɔno ɛyɛ safohene a ɛnɛyi akyem kotoku traditional area nananom atrenkonya ɛnso agye na tuma ɔba bɛboa na wasom sɛdeɛ bɛyɛ a kotokuman bɛfa ne ntoma pa ɛnso ɛde afira abusuafoɔ yɛgyina ɛno so na yɛde amanfoɔ adwenkyerɛ nso de atoa kɛseɛbɔ no so ɛde ama kama na wɔ ɛyɛ abɛɛfo ntentan no so nhwɛni mu krataa nso Facebook na madri fantastic Wilberforce deɛ na da kane na sɛhwi asanyo so ne kuro mu kwan wa pa ɛnya asɛm ketewa kwakunkrom Africa se na pamfo na ayifo no na busuafo ni bia na ogyere mu sɛ wɔn deɛ asɛm o campaign wɔso bɛso wɔka kyerɛ Dr. Bawumia sɛ hwɛ wɔmpɛ baabi na o na wɔyɛ dɛɛdɛ ya afimpinu ne aduonu ɛnan abatoɔ no mahama afa ɔsɛ mahama afa fada daada long time ago ɔpare edifiri suhum ɛna wɔde aba ɛna wɔkyerɛm sɛ wɔhwɛ life ɛwɔ suhum na ɔkyea ɔnabo protosia saa MPP ɛyɛ parliamentary candidate suhum sɛ ɔpanyini owura Bekwin okay yate na wɔkyerɛm sɛ Nyankopɔn yɛ adoma ɛdɛdɛ yɛ 2024 deɛ wɔne Dr. Bawumia na ɛkorɔ ɔne Dr. Bawumia na ɛkorɔ sɛ Ahenkan Akan wɔne deɛ ɔboa edi twam baabi a bɛfɛ bia agye baabia owie no ɛna senior slide so de ne deɛ de atum wɔse nyame anim ne kure nie ɔbonsɛm ati kɔ pɔde atua wɔ nie MPP aban we pa
na sa na motie gidi a Ghana pa mofa Ghana mayen na motima ye Ghana sei na ye nkoti a yesi obi so se an mofa stia ne mame no wase hwan stia be ne fa ma hwan ye ka won ka da wo se yamfa ma na wo de akwahye afro ma ne ndai wa bre wo obi a wono no kai watrenam achinchim stia bi da dabi entimi fa ma asanti opanyini kyeremu se yentimi fa ka ne ma meti no yede bema ohyenkani a watwi champagne ti owura John Dramani Mahama ana oye campaign di ama no slide frinka bupude mantamu ana wode enso ebaaye ko mensa pilatu de ani o kyeremu se nana eni baomia wo mo aban yi de ye Ghana yenyo mo se so bia mu da o puntunyuma ma yede aboa Ghana ma Ghana fa ne tuma pa frei gise sebi kafracho obi a oboa pa katakata nani ena obeka so ohun de ekoso enuoma ekoso puntunyuma ekoso pa eto no so de no na Edumazi Alhassan ede ne de aba ena on so kyeremu se Kumasi no obutu yo a wo enjoy kasebo no Kumasi kasevidi eguo no munyina wetwa munyina bo ena wo bawura poe mantamu a wo tie the best in the east na o kyeremu se kasebo de didamo didam yanchia eye na wofo ma no owura ene owura yere Edumazi yache o mama wa teacher Kwadwo Tepa ene onso wa santimantamu o ene onso monitor yen na o kyeremu se Dr. Bawomia MPP for wa be shock mu na John Dramani Mahama de said shock ni simbe di ni video mu no ebe wusu na kikina ma ono ankasa amanyosem kura no ne kon bi 2024 abato no asem na ono so kan you master planner junior kentampo baba zambo no ana wo kire mu se Ghana fo kotodegu fam ensayam wase munhwe na safum so ma munya biom da sam beto abade ama NDC wo be wie yo wo be kunyen wo be tetien pasa sabre na ye bedwene ho akase ehunu yanka na ka acho ye de nsa be hie num aka ti magana ni bia nkoto na ba fama owura John Dramani Mahama na NDC fo omni no mapa bia de magana fo wono so dia wode aba no Robert Fuji so kyerem se Ahenkan Akan se boni de number 1 o wo se Accra danso man kohwe o ma bioma obi a enjoy bie Nelson Gate adine de aba wono so kyerem se obutu Nelson's Air Condition Company mu ana wo enjoy kasebo no wo amasaman Accra man saa ehwo no obutuo amasaman so de madi wa agro kakra wo ba bia obo hedi minimu ho Nana Kwame Opasco nsa Newman Opasco Newman so de ne de aba ana o kyerem se Ghana ehia okandinia oye okukuduro ni no ye krado se Ghana economy no obetimi aye de obeye bia ama bibia toto na akwam kama na se ye pe obi otese anso de a aden ye enie ja Dr. Bawumia ho enie pipi aban ne ekofo obi fufuro usa Bawumia ho a oso mo maka no mu prima pandibre ni nyina ye konko akiri konko omu nim die bia sabi ambebo o man yi wachia yaya Kasim Ata incoming MP amasaman amasaman fo yeda mwase mo endorse kasebo no anya asem ketwa ma menhwe SMS no so soai we se machiamo kasebo ne di ampa adidam edewu wose wo William wo mayi na dia Williams sa filling station bi na wa sani ho no no wo sere me yama me dia enya sa asane filling station se first no mo di bi om de fe no ma besesa no abu filling station so ma sesa no sa na ba ya so wo professor m dad na tro so yi wani hwe ma me ya dia de Reliance. Reliance. Oh, madam.
Reliance filling station Abuabu Krodia me ya o mabiem isado yeso mo da for mo sere mi ade masoma wanya papa adi ba kwam de ba ni e born simple sade ya Reliance o la ya hwan ya da masia wenso de ne de aba o se kasebo no midday news kasebo ne de oboa the rough asanifo nyina ni ba ko pe the lion face no jatadim enyasem ketua we say we don't need MPP Mahama all the way. Hey, Ramsey sa. Wo dia tra jaha ho na toto abo ba park no so mbechewo. Ati, watia ne maame abena badu. Yo, yada mu nyina amasia. Ntiabusuafo amanfo adwenkyere enso eno no. Ya gina no so, ye di awia pam tubere akan kasebo no edi asi. Asida kase eko edi ama Owura Biliman, super technician on duty. Na afe so no Owura Kobika